Samuel ngome tosumienu tidunson. Na Ahithophel kachre Absalom se. Na minkoyi marama mpem dumienu. Na mensori minkoti David anadwi. Na wabre na nensam ago. Na minkoro so nyinu hu. Na omane a okane ho nyina nwane. Na minkum ohene no nko. Na mefa omane nyina mensa mrawo. Sade ayefro ba ni kunu nchen. Na onipa ba akopɛ na wore hwehwɛ no akuno. Na omane nyina beyekom. Na sam no to Absalom ni Israel mpanimfo nyina asum. Na Absalom kan se, kofre akini Hushai nso bra. Na yentie de ewo ono nso anum. Na Hushai ba Absalom nkyɛn no, Absalom ka kyerɛ no se, Ahithophel akanie. Yeni nasam no so ana. Se ente saa, won so kabi. Hushai ka kyerɛ Absalom se, Efo a Ahithophel tu sese de enye. Na Hushai se, wara wonim wagya, ne mmerema se woya ahoɔdenfo. Na wɔn bo ehuri sɛ sisira wafa ne mawuram. Na wagya nso yɛ dɔmmerema. Na ɔne nkrɔfo no renna anadwui. Hwɛ, sɛsɛ wakɔhu ntamena bi mu ana baabi. Na sɛ mfitiase no wɔ mu bi totɔ a, obiara ɔbɛtie no bɛka sɛ, ɔman a wodi Absalom ekyie no edi nkuguo. Na deɛ ɔyɛ ɔbarima, na nakoma te sɛ gyata akoma mpo. Ehu nti obehojo. Na Israel nyina nim sɛ wagya yɛ dɔmmerema. Na wɔn a wɔka no ho nso yɛ akofofo. Enti miritu wofo sɛ boaboa Israel nyina no wɔ wɔn nkyɛn firi Dan kosi Berseba sɛ mpoano anwea dodoɔ na wara kɔ sa no. Na yɛkɔto no baabiara a wobehu no a yɛato ahyɛ no so sɛdeɛ boso gu fam. Na ɔno ne mmarima a wɔka ne ho no mu baako mpo anka. Nanso sɛ ɔtwe ne ho kɔ kuro bi mu a Israel nyina de ntampe homa bɛto kuro no ho. Na yɛatwe akɔ esuo mu akosi sɛ wɔrenhunu ɔboɔ ketewa biako mpo wɔ hɔ. Ɛna Absalom ne Israel mmarima nyinaa ka sɛ, akini Hushai futuo ne yɛse na Ahithophel de no. Na Awurade na ahyɛ sɛ ɔma Ahithophel afutu pa no nyɛ ɔkwa. Na Awurade de bɔne aba Absalom so. Ɛna Hushai ka kyerɛ asɔfoɔ Sadok ne Abiata sɛ, Ɛfo a Ahithophel atu Absalom ne Israel mpanyimfo nie. Na ɛfo a me nso matuo nie. Na afei mo nso mantem. Na wɔkɔka nkyerɛ David sɛ, Entena ɛsrɛ so mpapre mu anadwui. Na twa mo na twa korɔ. Na wɔamemene ɔhene ne nkrɔfo a wɔka ne ho nyinaa. Nso na Jonathan ne Ahimaas tete Eng-Rogel. Na abaawa bi kɔka kyerɛ wɔn sɛ, wɔnkɔka nkyerɛ ɔhene David. Efiri sɛ wɔntumi nkɔ kuro no mu ma wɔnhu wɔn. Nso abrantie bi kohuu wɔn. Na ɔkɔka kyerɛ Absalom. Na ɔmbɛn no kɔntɛm koduru Bahirim. Barima bi fie. Na ɔwɔ ebura na di hɔ. Na osane kɔ mu. Na ɔbaa no fa nkatasoɔ bi de kata ebura na no. Na wɔde atoko a wasie trɛtrɛ so. Na obiara nhu hwee. Na Absalom koa no duru ɔbaa no nkyɛn efie hɔ no. Wɔka sɛ, ɛhe na Ahimaas ne Jonathan wɔ? Na ɔbaa no se, wɔatwa asuwa no kɔ. Na ɔhwehwɛɛ wɔn. Na wɔanhu wɔn no. Wɔsan ba Yerusalem. Na wɔn korɔ akyiri no. Ofiri ebura no mu fredi. Na wɔkɔ kɔka kyerɛ ɔhene David. Na ɔka kyerɛ David sɛ, monsɔre nkɔtwa asuo no ntam. Na ɛfo a Ahithophel atu mo ho nie. Ɛna David ne nkrɔfo a wɔka ne ho nyinaa sɔre kɔtwa Yordan. Ade akyi anɔpa no, na wɔn mu baako mpo nkae a onya ntwa Yordan. Na Ahithophel hunu sɛ wɔani n'afutuo soɔ no, ɔhyehyɛɛ n'afunumu. Na ɔsɔre kɔɔ ne fie, ne kurom. Na ɔtotoo ne fie, na ɔkɔsɛn ne mene wuiɛ. Na wosie no n'agya da mu. Na David duru Mahanaim. Na Absalom kɔtwa Yordan, ɔno ne Israel mmarima nyinaa. Na Absalom de Amasa si Yoab anan mu si dɔm no so. Nso na Amasa yɛ ɔbarima a ɔfrɛ no Yitra, Israel ni a ɔkɔɔ Nahas baba Abigail. Yoab ne na Seria nua ho no ba. Na Israel ne Absalom kɔkyeree nsraban Gilead asase so. Na David duru Mahanaim no. Nahas ba Sobia ofiri Amonfo Raba, ne Amiel ba Makel a ofiri Lodiba, ne Gilead ne Baslaya ofiri Rogelim no, de mpa ne nyowa ne nkukuo ne atoko ne asikyirisam ne nkyewe ne asɛ ne asedua ne ɛwoɔ ne nufusuo ne sradeɛ ne anantwie nufusuo a akyenkyere mu a brɛ David ne nkrɔfo a wɔka no ho no sɛ woni. Na wɔse, ɛkɔm de nkrɔfo no, na wabrɛ, na sukɔm de wɔn ɛsrɛ so.